de obonkrata yi ebro ne efisem emu nkomodie nyina no ebro ene anopei na Mamefa Ghanaian Times the obokrata no emro me hu chief fire officer no foni de ni mo ha kakra na ni abrekura microphone kasa na ni nyina ne se we de fire service management no ne adwumayefo no entem wo se wo mo ntinto bi a yate ato ho de kwato sikakra bia bi mu na be fie miensani na ban eje sai sikakra bia no ti sa wo mo fund no wo manya ne tie sa ba bedi management ho wo mo ntin ho asem bia enti no wo mo ntwen kofi ansa na abeye ene bre kina bre bia wo mo ahyase ne penifo mo nsan kasa wo nsika na wo atete afi won salary ni mu ano wo mo hunu ba bia wo mo nsantumi nka okope 17 na the Bokrata Ghanaian Times no ene de aba Ghana Journalists Association yes wo mo election ne afi Hanover no ya me yadoma June 30th ene no so hyase ntimfo nyina da ha eye owura afemoni ya wo ye president eda Ghana Journalists Association no ano ne foni da ha yeko page 16 ho a Biotechnology and Nuclear Agriculture Research Institute wo Ghana Atomic Energy Commission no yes wo mu frase ne na wono mo aye wadwuma na wo mo ehunu kwabenya bia ase ho pan tonton pa wo ga East Mensin mo wo mu frase na wo ma research ahwe die nti a entontom no pai wo horo mo esa ni nyina no eye kwan a wo fo so na ye de abo ye ho ba fi achidi ehun fi se entontom anofia no wo ka wo se de tie bia wanye stadia ese ne malaria na de ho ojumu nti wo mo hyase ne na yesisi sa ne mani nyina no ekwan yenkope 3 na ho ayi assistant head teacher assistant head teacher no akraketwa nkura mienu no wadi file wo mo adom kase ye de sa asemu yaba assistant head teacher teacher mu a de akono pa na wo nkura ho kire wo ma de ho a wakosese wo mo ti asemu esi asankra gwa Western region Kwame Tando anya 47 papa nkro betimi kura yo nana so wakosese wo 11 and 12 omusha aya semo omu wani na ho na man yesi edoso semu nti ade na nkran keto afi no mu bobra e ho na ya mudu mani akwa akokere anu wi ya na say dey problem enya fine 11 and 12 now 47 create difference virgin oh adin na mo de mo teacher ni a wo kire me ma de mo ani na ho am de fa so a am fa so nti kwa ma mfuma no ka nya je se me anso ne me ye no pepe pesa nya fine ma mo nya sa ma no yesi edoso na mpa wo ye doso ti so wanu kra na ewu a no asere onyonko bi no aye line de ama e be fa obi so adwuma o ye no gina kwan ho ubetua no anya titua no kofe obi baba yo a ode na be sho nsa kire na de e ho na ade yi ayi ekwan Daily Graphic the obokrata no na me de to aso momani na ho pa na Daily Graphic the obokrata Professor Michael Kwei former speaker of parliament papa just go na boy ni mo hey penine futu a wode ama ene se bebi o mai kika kro no anka ebeya Independent National Development Planning Commission ene ehia independent kwanta kro nye politicians osi we no fan show bia ifirase ho tetefo no so ho nti ya na ayo politics nti project bi anka wo seba na ya wie ni ye to de aka so no ni ade no politics nti bebre gunwuram bebre atoto na de gemu osisi yenya Independent National Development Planning Commission be boa na independent o say da bobo odin sorry mpanifo no ene enimdefo meche academy we from say achechefo yi ena we mo hwan biem kra na afma nisui civil society for ene wo mo etetete sa yenyi politics for no fi ho na ye me fire no musa no ye ni hwe wo mu sa no na adwene na sisi so etumi aboa mo men yetumi akoyanim eho asem do bokrata no so ede aba na ehwehwemu bi aba beto dwa Daily Graphic do bokrata page 16 ha
se organic fertilizer ma mfudie sodo so organic na ye pa na de ya hihye ne nuro bebre ya krakranom ne ade ni bo hwanye nti yenhwe na organic ones na ye use na ne yare bebra ba hwehwemu kra ba beto dwa se ye nnuane na ye di ne nunku a ti ayo se wo we carrot adani dua carrot pa carrot yesi yesusu ye we carrot unso wo we a wo we na we de ubu a ebu pen na apili na unso se akadua sim so yesi ye we vegetables nyina na nyawo ahodo ya ye huhu ti muma ye hwe yie mi hwe yie yare anka first no onwo anya be 70 ho kro 80 ene nya won ene 24 ene akura 9 years okura na stroke ache no dia wabusa ho ye nyina ye tomusin ye nyina ye ka ho ye nyina se me ye ni yie ebi ye ni yie oso fi jo ye ni yie ni nyina ye ni yie na ban su ye ni ya my dear wo hwa ye benya problem obi ayi ni ye mo ye papa ana nwoma na abe ya oman ye sa adwene we ewo ye tirima bede na oman ne atumi akoso timu a nananom a ye kuanom ne ade susuma mfaso no eni wani mu kan nye mu hwe apomoden fi se nkomma nyina no nso busuani be bia wo de no wa ye wachi backyard afuo de ho na wodidi fi ba woni mu busuani bia wo di nnuro de no de ya hye ne nnuro no afi na de ka ba fi timuma yani ena ho yesi efri ne ekọ May 2nd MPP amonyeko no nso wo mu yi won constituency executives no tie no mu nsam se de enya no ye kura ye bọ mamade no efri ne ekure ni nyina dom kase ye de ebebra mu na afi wahu daily guide obokrata no so de abani se free cocoa beverages for basic schools free ukope 6 daily guide obokrata ne de aba Maya dear ni adwempa dwumako bi na ede won ho abo Ghana Education Service say enkura the whole Ghana basic schools from me say primary ho no we dey ya de pa nti mo maintain standard no be wie na free koko ayi na emu ha nso chen no a chen no say no sugar bi animu ti we dey maya de nyame hyiram yesre awrade ahoden emra mo so na koko no entimi mu koko mfaso bebre wo so ti se wo ye ni ti dia ma akora no mu a akora afi no wo basa no esa adwene mu do ti na ese koko no mu pie wate mo ya ade na de mesra ne se mo maintain de first day no mo beye no ento aso ye mpe na ma mete ne ya ye kina ya anye mo ma ne ento aso ye ne sa nkora we mu ne benyini na wo ba behwe men ye no Eurobi de ma wo mo bedru ho na adwene no so sa na ekono ti ye ho no mo hwa ho yie pa emfamai so hu sa aban no o de hyehye egugu na kwan so se be ya ye sika semi a aye bibie wo ho betimi asa agya ne na so bie mu nti ene akwantuo bi wo ho a osoafo wo kọ back and forth sa ni atete so ene ne ma bi wo page 6 ada obokrata no aka sa asem no wo ho ti ma me fam opare chief of staff ono na nfoni dan ni mo ho na what the burger ashe inverted commerce MP fight injunction na chese ora James Jachi question as say Supreme Court aye ne say ontumi enya adwuma wo mrahye bejafie mu no ono so asa file nti ye be file a mrana na ye de ye adwuma wo memu nti unya de obokrata daily guide page 3 a eno so ewo ho na NDC not better managers Rabo Boabia Samoa pay 3 and eken say NDC de Ghana for munye study manye mistake fa umani go so wonsem sa be ya covid nti ama ne ma ye bibi no ujije hu achi nyi kwasesem 2024 a mo so be hye o say NDC ntimi manage ti ora ya Boabia Samoa ne nsem no eka wo pay 3 no na no new COVID-19 cases on admission ye de nyame ase Dr. Patrick Kumabuaje Ghana Health Service Director General no edi ensemi tudwa nti new cases BN wa ya admit won mo ebi hihye ne code bi so piepie kakrakra ehu be bia sa code ni free to de wo che wa no abo mark simple na say go code de say code before covid be ba say code wo ho ba na covid ni won ti na code che okra na nyina ya tibo but nei marks na ba
wow here say wonye fine ohuna bo a show max so I say Thomas dey be o shene max se bi a che na mente but o shene max yen sa hohoro sanitizer no so anya adwuma say as ye gya ni nyina but sa de ne de boa wo hye won sa na no ebo anti mom ye nya ne sa delegate de no a wo no e de e baaye na new crusading guidance so e de bi aba e wo ahase ya no so unyinya bi asen north mra se bedwani a wa file review no so aba wa ha foforo bi so ebo ani mu ha nipa ni din no Razak Kojopoku was Badwam na po ticket for secure victory in 2024 ne dia wo no so e de e baaye no nti ene nsem bi no so crusading guide wokrata no so e de aba chronicle dia wo de abanie samu kai se mi re fi years ne de but owura bi a wo ye doctor say Mark Palm odi ni pa bi bo pause anko mutu aban agu se de sa se da so ho dan still witnesses no mu da so ba e be kasa wo ba kwa kasa me so owura Mark Palm yi kire se na nko pe so otu akufu adufuru no no be mampani na de wo ye ni nyina no military officers bi na hye kire tie no so another evidence a eno so aba e wo hono no chronicle democrat e ne de aba tie no so e wo ha afi government nso ya de one district one factory no ya de pharmaceutical companies bi ahyem na pharmaceutical companies be 13 no emu 11 de ya ma won sika 450 million so wo monye onfa henya wa adwuma ni mu fanye bibia wo mu hia se wo mu de fa adwuma efo ode to mfidi ade aye se be ya ya nso ye pese ye produce ye nuro titu covid no ni ade no aban so de a wo de ahye wo mase eno no na minister na eka say public sector work is not slavery nyanko asom tie no ne de no called the Bokrata Chronicle mu awon so e de beba na asemwe areho pa suspected robbers gunned down car dealer in Tema na ese kwan ofa so kura nya no kun no wadan no ho doctor yeso okohia no wo community 22 ho polyclinic ko baby eso ni wie wo ha abrantie kura wo mamienu ne ba pani kura nya mfiensia na abosome nso yakuno peche ano odin chronicle the bokrata ne de eno no eji the bokrata ne de ne bai ti wa wunya bre de mabobo so ye eniani mu no wunya bre tena se fabi na wan so etimi kenkan na emo na wotwe awie wo ho pa me pastor Selina Bedu ai ne mame awie no baso weekend ai nti weekend pastor Selina Bedu ne mame awie e baso e wo Faithway Chapel International ga East Hospital kwan no so ho anya yera kwan e de ye ne nkran ha ya obi a woni pastor Selina bi afre ne ma ne yakọ ne nkran hyesem a wo ka de kire wiase nyina na ne wono so hia bi ti frɛ no na hye ne nkran obaatan wo ya ti nyame ya dom a memenda ye nyina ye nhia wo Faithway Chapel International ye nkoja maame na afei dwumtuni dada ka edi so ne maame da fom weekend ye kwa akosie no nti obia nim dada ka edi ayem frɛ no na ye nhye ne den emu oya odonwum de oya ade ti ne maame nim pompa ne da fom ye nkonkoja no na kofinti so papa da fom ewurade hu ye mobbo na ewuo ne doso kofinti uye ni no wo wish birthday na de ne papa da fom papa enyini mbo 60 nti kofi wonso ne abusua yakọ Gloria Safo midi e kire wan hwe ye nkai bonko a Gloria Safo ono so ne ma me da fom a ono so weekend yi achimusiem ye kọ ho den ti ye chichie mu be 4 and 5 ye kọ ha ne ewura ne afa ha sa nti obi onim Gloria Safo bia na ma fiewura mon frɛ no cheche ne wure no akoma ete na de edu so no still ye nkai bona mu ana me wo we de Mr. JB Adai 87 ono so memenda ya ene no so ye
ewo Chiefs Palace na ekuro no wo hefa sahwi bekwai eho ne yekọ Sofo Victor na ase and you Osofo Kafra Osofo Victor ase wo na da fom yi ti nyame yadoma yekọ sahwi bekwai sahwi yakọ hoda kwanu wanti so obekọ de a efiada na yaye Ghana Wine Authority Ghana Youth Authority ne papa Kafra ura JB adai nyame fa okra ensie abusua de atomani no won Kafra papa nti ene no ane ye project wo so no Osofo Victor National Cathedral pani on ehwama yesi asore o ye secretary ho na ase ene da form no nti eye na ye nkoja nka sento betimi ato anytime tu de ontimi nkokora no a pocket ni nsu ko se de ya nsuo be wo hodom ne ade mfa nkoja wo mo